aka sima no bɛyɛ dubako ma nonson abo Sɛdeɛ ye kano nie Adom FM. Alright, see Ohene and Jagiri Boaz atenase ezi Dofo. Apomboko Nyametias. yɛda nyame ase papa Boaz CJ ɛyɛ be we are listening Na CJ Ghana House of Football Club ben. Kumasi Asante Kotoko na chi team bi ani ho Na mo na ka papa Accra House of Folk. da bida papa e ma ye ntwe we hu da wura na pay you say buka mu buka Bobby minimum isu beni Boaz na dey ni so yo akura ya tena Sɛdeɛ ye kanini Sɛdeɛ kanuni masem bi se diken se metate wo mo akache wo mo so ye sa na ema mienu de hina correct one asue ekuapem ne asue ena asante ne asue na asante de no ase o na ase o asue ekuapem ne ye tiawa asue akache ne de ninchi kra ne background kra ye wakachi ena aba na aba yo ekona kache na sue baby a oswado so a osue disi ho no otena se ho na tena ye eno ane na sue akachi so say e kru anamboa Debi akachi abovotary ni mo ye kona kache ne ye ne kwakudi nkomo ye kona sue ne papa na sue okay ministry ya sue ora seni baby a ote wa sue ni ntia ministry ya sue ne se ho na nwuma ni nyina ye ko sue edisi Ministry of Information okay ye pia fik district region ade nyina asue e be ko Fatima Abubakar ho ne asue yeah okay metanam kromo a mete donkomi eyetwi kasa papa me gidi se donkomi na sibe free Hausa anase Sahelian countries ni bi omo di dwapa won abai na won perentem akọ esanse on beso mo kom echo beso san ko ma hwe onchi ware enu nti no ma otete wo mo bo no so na doma anase don akuapem for se don so kingring don't come obi amaton ntemo doma da so sa na yen kan fo ne be friend na mo no don't come na ngasa de nya kan okay ne mo hwe ne hunu se kasa bia bob besi Africa kasa bi ho okay na poto kasa ene brof kasa sa na medie hina ya na ye yusu a ye anka ye di hu dwuma dada ne sense hu hia pa no otonfo okwatu nju na otonfo bo ho pepe na jese hu hia yeah kane no na nka nipa bi hia se mienu miensan na edu na kasa o modi di dwuma no nye won kasa na emum no yemfa nse anglofo ahia o mo hwe ne binim o mo nte anglo kasa na emum na anglofo no nyina te ebi asante a na o mo se yemfa asante ni dwuma na o mo se o ye ne ye bepoto na de ye bepoto isanse won kana nyu obi akwa ne bituma kana yi nyame kana wati ase enti won dwin se won e poto saa nso na asante force ne kokohia ye ene ba ye se wo de anglo edi dwuma ye se o ne de ye poto na emum isanse poto no honte papa ye derogatory ye se ye to epino sa anglo kasa na mo di dwuma na CJ ya kase ye de anglo kasa na edi dwuma okay say Spanish language Espanyol na odi dwuma kase ye de Espanyol na edi dwuma say English kasa ye de English kasa say Hausa ka ye numa ka ne mo kase ye poto ase na odi ntorwa ne engine ne je na egu apoto yo ma opoto na opoto oto obi kasa ho pen okay entene kasa kono kan ye hu se o kasa kure o kan kran eno kra boa mi hu kasa potin o kan wa se o ka poto asebe on kan we obi hu kasa opagide no ya nwo kasa ya nwo ye be kasa ye be okay nti ye de ne de ne bisia Sɛdeɛ ye kan ne nyame aduma okuada Sɛdeɛ kan ne CJ esi Accra House of Folk Kumasi the whole Africa any super champions